Bebree yɛmfa nkɔda. Dɛn na wopɛ sɛ NPP party no yɛ na asan agyina ayɛ akɔnɔ ama ɔman Ghana ne Asanteman nyinaa? Ɛwɔ sɛ wɔn ma Nana Akufo Addo tena nkyɛn. Seesei wawie. Ɛnni kwan sɛ wɔn ma no bɛn party no, Nana Akufo Addo. Ɛwɔ sɛ ɛnni kwan sɛ wɔn ma Napo bɛyɛ vice presidential candidate. Ei, na nsia na wasate keka kan sɛ. Oh, sɛ wobisa me deɛ. Sɛ wobisa me sɛ deɛ na ɛwɔ so mi. Nam sɛ Nana Akufo Addo wawie ɔnkɔ. Ma ne mbɛn party no koraa in the next 4 years koraa, ma ne nkasa wɔ party no mu, Nana Akufo Addo. Napo nso ɛnni kwan sɛ ɔmo sosɔ no so sɛ ɔmo ɔnsan mbɛ so ɔmo pɛ sɛ ɔmo de Bawumia na ɛba, ɔmo ma daabi, ɛwɔ sɛ ɔmo yi ne firi hɔ. Ɔte ase? Ɔmo yi wɔn firi hɔ. Napo, ɛnni kwan sɛ Napo bɛn Dr. Bawumia mpo. O de ebi ɔmo ma no nyɛ organizer anaasɛ biribi. Ah. Ah. Napo nyɛ organizer anaasɛ bi a protocol na ɔwɔ akyire na bi a wɔyɛ adwuma, nti ɛni kwan sɛ saa vice presidential candidate no ɔmo dwene ho koraa sɛ ɔmo de ne ɛɛba. Ɔte ase? The other thing no nso sɛ Ashanti Region ha no, ɛwɔ sɛ executives no ɔmo bɛyi no, ɛwɔ sɛ ɔmo sisɛm, ɛwɔ sɛ yɛsesɛm ɔmo nyina, obiara ɛwɔ sɛ yɛsesɛm nneɛma mu. Wuntumi nkɔboa national. Ntumi nkɔ national. Wuntumi strength yɛ organizing. Ɔnkɔ national. Aha, nti yɛma kyɛn ma wuntumi sɛ waboro Ashanti Region so, waboa, wayɛ deɛ ɔso ɔyɛ. Waboro region so, wayɛ adwuma, waboa, is above region now, ɔnkɔ national. Nti ɔnkɔ national bi a national organizer ne strength no. O te ase? Because ɔno ɔyɛ obi a ɔyɛ operations, nti wɔn ma ne saa na obetumi a handle that issue. Na wɔ sɛ yɛ yɛpam executives ne nyinaa. Ɛy, ɛwɔ region mu no. Obiara, NPP executive ni biara no, ɛwɔ sɛ yɛpam no. Sɛ ne ɔmo term ne ɛnde a. From head to toe mu, ɛwɔ sɛ yɛpam obiara. The chairman no koraa deɛ, ɛwɔ sɛ ɔresign. Bra sɛ wo kyerɛkyerɛ mu na mekyerɛkyerɛ mu deɛ, ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ national chairman no koraa deɛ, ɛwɔ sɛ nka by this time wa resign. Chairman of the party. Ɛwɔ sɛ ɔresign. Wote ase? Aha, ɛwɔ sɛ ɔresign, ɛna ɛwɔ sɛ party ne ɛboa wɔn sɛ Nana Akufo Addo influence firi mu a, JFK bɛtumi ayɛ adwuma. JFK, ɔmo ma ne yɛ simpa panyin. Ɔde ɔsɛ na ɔnyɛ adwuma. Dabi, JFK ne atea no, yɛte ɔbaa yɛn na ɔhyɛ aseɛ na ne ɛtea no kanka ti si King Nebuchadnezzar. Ɔno yɛ wɔn. Chairman Akufo Addo asɛm na meka. Wɔdi kan tea no, nti no ntumi nyɛ hwee biem, nti ɛwɔ sɛ saa sunsum ne firi hɔ a, JFK bɛtumi ayɛ n'adwuma. That's the party secretary. Ayi, because yɛ ma JFK na ayɛ adwuma a, anka yɛnya saa result no, but ɔno a yɛma ne hu sɛ ɔyɛ akora. Party no na ɔmo yɛ not from party headquarters o, na ɔmo yɛ from Jubilee House. Not from the party. Dabi, ti control ni sika no efiri Jubilee House, nti Chairman Stephen Ntim deɛ, ne yɛ control nti sɛ robot ne deɛ na ɔbɛka o deɛ. Chairman Ntim pa deɛ na ɔbɛka? Wanka hwee. Message bɛɛ na ɔde ba? Wanka. As compared to Chairman Asiedu Nketia, o ti ase? There was no way obetumi ama akyi no. Nti first, Akufo Addo no, o deɛ ma ne nkasa wɔ, ɔnkɔ Napo, ɔnkɔ baabi foforɔ. Ashanti Region executive nyina ɛwɔ sɛ efuntum wɔ mu. O ti aseɛ? Ekyir paa. MPs no nso, MPs yi a yɛato ama mu no, ɛwɔ sɛ constituency no sɔre, whether sɛ ɔmu wi ne yɛ mpo a, MP biara na wantumi anya adwuma ampromise sɛ anyɛ bia 80% obetumi de ama next 4 years no, ɛwɔ sɛ muhu na mopam no. Ɔmo ɔmo awi no. MP biara a onya 60% no, moma ne target sɛ ɔntumi nya adwuma na ɔnya 80% ɛwɔ Asante ne mpɛsoa so, because wantumi anya 80% a, wafail. Ashanti Region, ɛwɔ sɛ, and of course regional minister koraa deɛ, ni kwan sɛ koraa sɛ ɔno nso. Wadamfo no so wadamfo. Me de, ɔkyena na me me meyɛ yi, but ɔde ɔ bɔdi bɔdi pa. No, sɛ ɔkyena na ɔbɛtumi nka yi regional minister no, Ashanti regional minister no, okay, sɛ wɔkɔ nti wo deɛ ɔnkɔ money money handing over koraa wonyae. Ah. Dabi, ɔde handing over yɛn pɛ, wode onyae deɛ watwerɛ bi a, wode onyae handing, wode ɔno ane sɛ edu edu hɔ a, ɔmfa ne bag no ɔnkɔ. Obi ani. Yɛ ba a, wode deɛ wayɛ biara yɛ, yɛbɛhwɛ, wode yɛ musa ne hwee, deɛ ɔbɛyɛ biara ɛyɛ regional minister no. Wote aseɛ? Yɛnkɔ mayor so ɛ. Mayor. Sɛ region to the mayor. O sɛ sampan no nso no, sɛ wonim sɛ all DCEs no, yɛama ɔmu sika o. O saa. Ae, DCE biara na ɔwɔ Asante Region biara no, na ɔni sika a ɔde bɛyɛ adwuma. Wonim sɛ for the first Na ɔmo time anka. The ɔmo suro. Wonim sɛ DCs yɛte ɔmo akatua so. DCs na ɔmo akatua yɛ less than 5,000. Ah. I'm telling you. Akufo Addo saa tee so. Nti DC ɛna adwuma no nso a na ntum bɛnya ntwobo nkakra no efiri Nkran na atɔhye bi. Tɔhye nwanwa. Nti adwuma no firi Nkran ɛna ɛba. Nti wonya hwee. Nti wobɛhu sɛ contractor no firi Nkran no aba. Nti DC yi no ɔni sei. Nti na abɛhwɛ me a manka DC ho asɛm da. Wa wa wankasa nti ho yɛ wa wa. Wɔn sɛ DC asɛm bi a manka because na menim sɛ DC yi si na ɔmo wɔ Ashanti Region no ɔmo ni sika. Nti Mayor Sampan no. Is it mafia to mafia the region and I say the region? Issue at stake ne sɛ Nana Akufo-Addo hijackee NPP party no na wagye abɔ so biribi, it has to be me. Nti sɛ wonka me ho a, wonnya sika no bi nni. Ɛno nti na wɔn nso hwɛ a na ɛkɔm di wɔn a ɛwɔ sɛ wɔn mia wɔn ano na wɔn nya sika no bi di. So for the region to the mayor to the nti next one yɛn kɔ hin. Okay, yɛwie a, ɛwɔ sɛ wɔn bɛbu nkotodwe na yɛde camera si wɔn so. Meka NPP executives ni nyinaa from national ɛmra Ashanti Region ɛmubu nkotodwe, ɛnyɛ fasting pa NPP fo mu Ashanti Region akyɛw. Adi ntia. Sɛ ayɛ wo bɔne a, yɛtumi atena ha ma Amoako Ata abɛka akyerɛ sɛ five interchanges. Ɛwɔ yi. Ɛwɔ Kumasi a. Nyɛ na ɔkeka sɛ ɔmboa ɔmka sɛ ɔmbɛbu yi. O ti ase. Aha. Ka sɛ soam deɛ ɔmo ntumi yɛ ɔmo sɛ ɔboa. Ɛne ɛne ɔmo nɛ. Yɛsɛ baabi kura soam baabi ɔmo nyɛ nsuo because yɛtwitwa pipe. Yes. Saa na na ɛba five interchange ni abɛka ne agye adi. Yɛtumi tena ha ma Nana Akufo-Addo tumi bɛka kyerɛ Kwaberefoɔ sɛ monto ma me menyae. 2 years wɔbɛka saa asɛm no, yɛanya panyin biara anka sɛ papa no anka sɛ ye. Na wane nkɔka. Aha. Nti Kwaberefoɔ no a na nka wɔbɛtumi ama wo close over 80% no, wɔn ankɔto. Ɛnokorɛ. Ashanti Region, for the first time NDC ɛtumi anya 33%. Ebi nsi da. Ebi nsi wɔn abakɔ som da. Wɔn ayere nso ana 26 ne 28. Wɔde wɔn atwam 33% ama Dr. Bawumia ɛlose aba close to almost 65%. Ebi nsi da. Wote aseɛ? Good. The other thing ne sɛ Alan, ɛyɛ nkurɔfoɔ nim sɛ Alan anya max, but Alan wa achieve ne aim. The purpose of Alan was to discourage people call NPP foɔ no sɛ ɔmu nkɔto aba. Saa. Yes, Alan's strategy was that let me let people know what is happening in the party. Wote aseɛ? Ɛnyɛ sɛ mema win o. Menim sɛ menwin. Menim sɛ mewin. Na mpɛ sɛ mu sɛ biribi wɔ party no. That is why o invest wɔ ha. Nti Alan ne nenam akuraase no nyinaa na monim deɛ na ɔyɛ. He was making sure sɛ Nana Akufo-Addo agye party no asa ama afei ɔno Alan me nso meyɛ me nua, hwɛ deɛ ayɛ meɛ. Nti nkurɔfoɔ sɛ, ah, okay. Me wo nua mpo ni. Ɛno nti na Global Info Analytics, sɛ ɔbɛkae a, ɔmo se Dr. Bawumia ɛyɛ popular ɛwɔ delegates mu, but Dr. Bawumia nyɛ popular among the sympathizers. That's true. Ɛma yɛka ho asɛm sɛ anka yakoma mu paa deɛ a Dr. Bawumia ba a ɛmmoa Alan ɛna ɛbɛha NPP NDC foɔ. Yɛka no wɔ ha sɛ NDC foɔ suro Alan ɛkyɛn Bawumia. Ɛkyɛn Bawumia. Ɔmfa Bawumia ama NPP foɔ ne sɛ mo nte aseɛ. Digitalization. Yɛsɛ motoma delegates, mokɔtoma Bawumia a, ɔbɛgu mo anim ase o. Montoma Alan. Nti Alan de abufuo firi mu no, sɛ ɔbɛhwɛ a, the same thing happen with Kennedy Agyapong. Delegates ne sɛ mɛto ama Bawumia, but outside no dodoɔ naa ka sɛ yɛbɛto ama what? Kennedy Agyapong. Nti right, yɛbɛto ama Kennedy Agyapong. Nti na ɛkyerɛ wo sɛ Bawumia na ɔnyɛ popular among the general NPP supporters no. Kae sɛ NPP yɛ Akan party. NPP religion ka ho. Wote aseɛ? Tiwa. Religion ka ho, yɛntumi nyi mfirim. Ɛna ɔmo feel sɛ Dr. Bawumia no onyini yɛ ne atam no ɛde n'aba abɛsi hɔ wɔ berɛ no ɔmo nim sɛ wei deɛ nka aduru Alan Alan so so. Ɛna ɔde Bawumia aba na deɛ boa Bawumia kakra ne sɛ ɔbaeɛ no ɔde ahobrɛaseɛ ɛma nkurɔfoɔ hu sɛ ɔno deɛ ɔpɛ nkabɔ mu, ɛna boa ne kakra. Ɛnyɛ sɛ nka N NPP foɔ bɛnya 38%. Nana Kojo Jantuah, the host of morning show. Yes. Ɛne ɛntwe nkɔmmɔ no Nyamboɔ kyena anapa after the election, afei na ɔbɛyɛ ne first show Nyamboɔ kyena anapa. Awe sɛ obiara bɛtie no from 5:30 to exactly Nyamboɔ kyena kora nkɔmmɔ 5:30 to 10. Wode mpɛ one hour pɛ, ɔkyena no from 8 na mepɛ de. Yɛnhwɛ issues bi crop up. Ɛmaa no ka nsɛm bebree. Baako yɛ market ahohoro a ɔma nyɛ. Ɛno ne yɛ problem. Ɔmo bɔ Central Market, ɔmo ka ɛyɛ Krofrom Market. Ɛna afei so one issue baako ɛbaa yɛ youth no issue. Okay, yɛnwie mmaa no deɛ no. How was the effect? Wohwɛ as ɛyɛ affected the party na? Ghana fo ɔn sɛ mekaa sɛ ɔmo a ɔmo to aba mɔɔ no ɛyɛ between 18 and 29. Gen Z foɔ no, saa nkurɔfoɔ no, ɔmo na ɛto aba. Saa nkurɔfoɔ no, ɔmo nim gyegye kun yɛn, gyegye bɔ yɛn, onim wama amɛto. Saa nkurɔfoɔ no, ɔmo adi 20 ne 18 na sɛ ɔmo bɛto John Mahama ne Nana Akufo Addo ne free senior high school. Nti ɔmo nim Atta, ebi kura nim Atta Mills. Nti ɛnɛ deɛ ɔhu no ɛna ɔde to aba. Two, ɛnɛ nso yɛ maame nom nso ɛkɔ social media. Ɔmo hwɛ bi. Nti ɔmo hu deɛ ɛkɔ so biara o, ɔmo yɛ learned. Ɛnɛ radio ne TV ne nti no, ɔmo hwɛ ahokyerɛ no, onim ana wokɔ dwom na anwa no yɛ sei a ɔmo nte. How many times ne ne mbie lines a mmaa no ka sɛ sɛ nneɛma boa yɛ de na ɔmo nte? Woto adeɛ kyea ne. How many times na nkurɔfoɔ ka sɛ yɛnto aba ɛwɔ saa platform wei so? Wɔn na ɛfa yɛtumi bie sɛ yɛmma serial callers mfrɛ, mmaa nko amfrɛ. Den na esie mmaa no ka ho asɛm eduru maybe for the first time yɛnya edwomfoɔ mmaa ma ɔmo yɛ demonstration. Ɛba ha. Ɛba ha, ɔmo nso ɔmo yɛ NDC foɔ. Na problem ne sɛ in Ashanti Region no, obiara na ɔbɛkasa tia ɛbɛkasa against NPP bi ayɛ NDC ni. Nti market women na ɔmo kasa yɛn ho kyerɛ no, ɔyɛ NDC, ɔyɛ yɛyɛ a ɔyɛ NDC. Nti na nhwɛ the matter on the ground. No, yɛnya kasa ɔyɛ NDC a, wawie. Yɛnya kasa ɔyɛ NDC ni a, wawie. Yɛnya kasa woyɛ NDC ni wɔ kurom ha a, wawie, kyɛ sɛ yɛsɛɛ wo. We are live on social Facebook page. I'm saying the one me producer asking and the one my numbers na akɔsoro almost bɛ 150. Yɛnyɛ sɛ dɛ nyɛ bi saa da. Wa sɛ woyɛ superman ampa. Akɔdwa ɛbɛtoa so. Nti the next president bɛhwɛ ne nneɛma. De sɛ wobɛtumi ayɛ ne, you look at it. But Kojo, before the final question, mɛsrɛ wo. Nneɛma ɛkɔ so ɛwɔ aftermath of the election, they are very bad. Destroying properties, ebi na power de ato so no. Apart from sɛ mmaa, hwɛ mmaa na ɛwɔ, oh wait, mmaa na ɛwɔ Central Market na ND Kejetia Market na NDC ewi ne ɔmo bɔ ose. Ɔmo mbɔ se, ɔmo mbɔ se. Ɔmo sɛ ɔmo hwɛ TV, ɔmo bɔ ose. Ɔmo mbɔ se, ɔmo mbɔ se, ɔmo mbɔ se. Central Market wei Mahama Dubai no. Ayi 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 ayi. Kejetia ha ɔmo sɛ bɔ ohun ɔmo di asa. Ɔmo akyerɛ sɛ ɛnyɛ te sɛ awoe atum. Ɔmo hu sɛ yɛnyɛ die mpo phase two wɔntumi anyɛ. Ɔnyɛ. Yɛnyɛ die phase two no, wɔntumi anyɛ. Ɔmo di asa. Mahama na ɔyɛ nipa bɔne ni na tumi ayɛ nsuo tɔ a wobɛtumi agyina baabi wayɛ Kejetia ti da biara ne yɛka sɛ wayɛ Kejetia. Wo nso deɛ wɔyi no, afei deɛ regional minister na wei wei wanyere ho na ɔyɛ wei regional minister. Deɛ bɛ na wanwe no. Wanyere wei no kyerɛ sɛ ɔpa kyerɛ sɛ saa papa no ɔne napo ɔmo kasa biara na vote bɛyɛ 100,000 so ate. Ma before me ba ɛ ɛ ɛ kan sɛ nneɛma ɔmo sɛ sɛ there was a thing about the delegate. Ah, delegate. Ɔmo sɛ delegate obi kan sɛ delegate nti na wankɔto aba no because delegate bi onya 20,000. So ɔmo delegate how to choose MP ni so dɛbɛ na party no bɛtumi ayɛ aboa kakra choosing ɛ ɛ bi a ɔbɛ represent ɔmo wɔ parliament. Saa delegate system no, they should they expand it anaa mo nyɛ ndɛn? The thing is that anka wei mu koraa de no more expand it, but akɔyɛ money money ne sɛ wɔhu sɛ wo meto ma wo koraa na wonyɛ hwee ma me, nti ma me mia wo sisi yi. Ɛno na problem no aba no. For me, I think sɛ de bɛboa ne sɛ even when you are a sympathizer but wo contribute to kora ɛwɔ sɛ ɛma wo to bi. Woyɛ card me card woyɛ bearer. Card bearing no, woyɛ contribute to, ɛnyɛ delegate asɛm sɛ To bi so for kurom ha na mewɔ. Akɔ te sɛ ɔkɔ asɔre na wotua wo tithe no. Wowɔ asɛm saa deɛ ne na records no a wotumi de kɔkyerɛ ɛma wo deɛ wotumi to bi. Cause saa no na nipa bɛyɛ 6,000 bɛyɛ dɛ ama That's obiara. it. Nti wobɛtumi anya bi ofori kurom nipa bɛyɛ 20,000 a wobɛyɛ dɛ abira bi ɔmo. Ɔntumi nti ɔno ɔkɔ Nti a ɔmo yi wo ba na kyɛ sɛ ɔmo pɛ wo. Ɔmo pɛw. Ti ɛto ne ɛho sɛ okay, wei ni ɛsɛ mɛsi ne ɛpɛ no na wokɔ ne nipa bɛyɛ 900, 600. 20,000 ne gas cylinder. Dabi, it doesn't make sense. Na wowɔ akɔgye 20,000. Ɔsɛ memmɛto ma wo. Membɛto no anya 40,000. Dabi. Nipa bɛyɛ 900 mo akɔ yi. Na deɛ deɛ ɛyɛ wrong sɛ ɛda table so. Ayi, ayi, ayi. Magye me woni woman baako bi asɛm ɔkɔ sɛ n'adamfo bi a ɔne didi dwa wɔ dwom. Na ɔne ne dan atam aso ma ɔpɛ bɛyɛ 4,000 koraa kɔ ha dan. N'adamfo no yɛ delegate. Na ɔsɛ ɛhyɛ no deɛ mo a manhyɛ da nkɔ sɛ ɔkɔ sukuu koraa hyɛ no deɛ sɛ ɛma deɛ bufuo ba. Ɔsɛ woman no akɔgye 18,000, 180 million. Mede kɔtɔ nkyɛnse abɔ me dan so ne matu akɔ me dan mu. Ɔsɛ aba no ankɔ no sɛ aputa. Ɔnto. Hwɛ, nkɔfoɔ bu fu yi o, nkɔfoɔ bu afu, but for me, yɛwɔ nsɛm bebree a yɛbɛka. So saa Ayɛ nsɛm nsɛm aba. bebree a oh, na adɛn, yɛwɔ nsɛm bebree ka ɔkyena. Asɛ Yɛahyehyɛ. Asɛ wodwen region ho paa o. No, because Asɛ wodwen Ashanti region no ho paa. Because aha na ɛyɛ den a mɛtena aha, ne awo me aha, na daakye daakye mewu atɔ. Nti Ha na ɛyɛ wo fɛ na maame mekɔ. wɔ mma Aha wɔ na me maame wabusua wɔ wɔ. Me maame wɔ pɛkyi na mɛtu ofiri pɛkyi na mɛtu me papa yɛ kwabere ni ɛɛ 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 Ɛsɛ ɔde 100%. Bɔnwire nti aha ne yɛ wo me, nti aha na mepɛ sɛ mehu. Hwɛ, wokɔ Nkran a, baabiaa development kɔ so wɔ Oh, Akra. saa. Yes, kɔ Akra kɔhwɛ. Wait, so. Baabi, I'm telling you, ɛkwan yi o, ho ahwan yi o, wonhyɛ dɛ Ɛna Akra onya how many MPs? You understand? Akra hwan? I think sɛ two sɛ three bi wɔn asweep ne Na nyinaa. Kumasi de onya 40. Na ne ti kura na yɛ. Amfo sɛ menka sɛ okyia ɔkɛti ama ɔsɛ okyia. Keti amo onye serious koraa. Ah. Ɛni kwan so wɔn ba biem ayɛ nkɔfo bi wɔ hɔ a sɛ ɔkɔkɔ na mi ɔn ɔkyena mɛda saa nkɔfo n'ase adanse mo ayɛ adeɛ papapapapapapa. Adanse Asuafoɔ. Adanse Asokwa, ah, because nka mo saa to ma KT Hammond a, ɛkyerɛ sɛ sɛbi mo mpɛ ɔman no yie. Ah, KT ne wasa bɛyɛ MP, mo MP mo ayɛ adeɛ, Nyame nhyira mo. Yɛwɔ baabi baabi bi agogofoɔ yɛ dɛm ase sɛ mo nya independent no. Andy Andy. Hwɛ, yɛ ɛwɔ sɛ wɔn sɛ debi anam ipirikyi sɛ yɛnya independent foɔ bebree wɔ Ashanti Region. Yɛnyɛ ne saa Ofori Kurom independent, Manhyia North independent, yɛma nkurɔfoɔ bi a wɔn ɛmpush sɛdeɛ bɛ wɔn nyɛ stable. Now they know the influence of, ah, Ashanti. Subinsɛn na onyae ne so tee because JB Dankwa ne influence no ɛma ahokyere bebree bae. Cynthia Morrison hɔ yi a ɔkɔ independent yi ama NDC ni na win. Win, yeah. For the first time, Ken Agyapong ni area mu hɔ Wɔn wɔ ne so. NDC awin. Takwa nsɔ mmerɛ kudu kɛlu so to NDC. Why? Bi nsi da. Ɛna meka saa nkurɔfoɔ wei galamsey Agyapa ho Mercy. nneɔma ne n'asefoɔ ne ahantan ne Bryan Acheampong wɔ he, yɛmpene MDC, ebegu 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 Ɛsɛ wabɛpa ebegu kyɛw ebegu. Congratulation message. Wonni choice. Hwewa boro so. Wonni choice. Hwewa twe ase. Hwɛ, me se yɛbɛboa John Mahama ama na yɛ adwuma. Saa. I'm telling you. Na ɔbɛyɛ deɛ. Me se ɔni choice. Ɔdwen region no. Me se John Mahama, wobɛhu deɛ ɔbɛyɛ wɔ Ashanti Region. Ɛso. Me se me mɛboa John Mahama na ayɛ adwuma because me mama ne 100 days. Wanyɛ, ɔbɛyɛ deɛ. 100 days pɛ, ɛne sɛ John Mahama ne mmenya problem 100 days. Sɛ wo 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 kyɛ sɛ womfa obi a. Ah, sɛ Gye ne sɛ wo NDC, NPP o. Memfa ho, me ne sɛ mefa John Mahama ho, ɛnyɛ John mepɛ sɛ Sɛ tie, wɔn sɛ wɔayɛ ama NPP kɔ opposition. Ti John Mahama so ba saa na so bɛyɛ. Mama ne 100 days. Nti deɛ ɔde yɛ 2012 yi a ɔlose 20 bɛsan yɛ bio. Sɛ nti na mema no warning ne sɛ 100 days sɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ bi a wɔnyɛ, ɔnkɔ Dubai nkɔgye n'ani kakra, ɔne ne yere ne n'abusuafoɔ mo nkɔ kyele 100 days pɛ. Kyɛ sɛ wonyɛ politician. Dabi, memfa no ho abatɔ, memfa John Mahama ho o. Me deɛ, mepɛ sɛ mesɔre anɔpa na light a ɛwɔ Kumase ne ayɛ, ɛkwan ne ayɛ, spare parts foɔ no ɔmo kɔ akɔyi nneɛma a nneɛma no wɔ fam, obi kɔ a businessmen foɔ no ɔmo tax no ɛwɔ fam, nkurɔfoɔ anya adwuma, ɛyɛ Kumase business no ɛɛkɔ n'anim. Ɛno na ehia me. Memisum sikadwa eti memfa John Mahama ho. I don't care, I don't even know him, I don't want to know him. Wode yɛn sɛ Asanteman yɛyɛ no. Mese sɛ John Mahama 100 days, ɛnyɛ sɛ ɔbɛte me nka. Te sɛ ɔwɔ sɛ ate wo ka bio. 100 days pɛ bra na NDC foɔ no a mowɔ ha no, mema mo warning. NDC foɔ no, mama mo tiri mu nyɛ mo dɛ da. Don't even try sɛ mode ahantan ɛbɛtena yɛ wɔ kurom ha, yɛbɛtum adeɛ so. Ɔmo yɛ ahantan tena. Me se sɛ ɔmo try a, NDC foɔ no. Tɛ na akɔsi na ɛyɛ ɔmo chairman tu sɛn. Mene sɛ ɔnyɛ ahantaba power sesa because politician deɛ, ɔnsua nyansa bebree. Politician biara no, ahomasoɔ wɔ no so, nti ɛwɔ sɛ de bi remind wɔ mu. Nti wenyɛ ma na nso aba abɛyɛ ahantan kokotii yɛka wɔ asɛm a. Mɛbo na mɛmɛ Nti me ne abɛbo na. Mpanyinfoɔ bi a yɛredi nkɔmɔ wɔ Nkran hɔ a yɛba no, maka akyerɛ mu sɛ regional minister ɔbɛba ha, yɛbɛhu bi. Mayor ɔbɛba ha, yɛbɛhu bi. Sɛ ɔnyɛ papa, yɛbɛka kyerɛ sɛ ɔnyɛ papa, mɛmfa ne mma because ɔde ne ba abɛnya problem. Ɛy, afi yɛn nsa wɔ mu o. John Mahama ɛyɛ selection na yɛtim bio. Deɛ ɛba Asante Region ehia me, deɛ aka deɛ, ɔde ɔpɛ sɛ ɔyɛ no ɔnyɛ. Wodwen o region deɛ aka. Maybe Asante Region deɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛto abonsamfoɔ agu other regions a, memfa ho. Asante Region ehia me regional minister a ɔde ne bɛba Asante Region ne ho hia. Yɛmpɛ ahantan te sɛ regional minister wei a woka ama nka bi a sɛ ɔyɛ regional minister, sɛ ɔyɛ deɛn yi o. Mayor a ɔde ne bɛba Kumase no, ɛwɔ sɛ ɔbrɛ ne ho ase na n'ani yɛ den na ɔtumi yɛ adwuma. Yɛpɛ wɔn a wɔn bɛtumi ama acreate biribi ama Kumase nso ayɛ Kumase biem. Mepɛ sɛ security ɛyɛ beef up. Nti na ɔkyerɛ sɛ wɔ asɛm a Otumfoɔ kaa no sɛ woma ma Asante sɛm hia me no. Ɛno ara na ehia me. Wɔ Asante sɛm hia wo. Ei, eti me se me ne John Mahama me ne no benya problem a, na Asante Region wakɔfa kaa bi mma nka bi ne ayifoɔ no, wɔwɔ ne sebɔ ne akabirekyiefoɔ no asa aba abɛkum. Nti mɛma nkurɔfoɔ because I deɛ ti a m'ani abe abira meka wei ni sɛ nkurɔfoɔ bi bɛyɛ wɔn adwene sɛ a NDC aba na biribiara nsesa yɛ. Dabi. Wasante sɛm na. Dabi, biribiara nsesa. Nti ɛyɛ wo sɛ NDC aba na John Mahama na hwan hwan a, I want to promise you, John Mahama, mɛboa wa mo ayɛ adwuma, but I'm telling you, don't even try Ashanti Region. Don't even dare ɛmbɛyɛ normal because wompɛ m'asɛm. Ɔne mbɛ wasɛm. John Mahama. Ɛna ɔmpɛ wasɛm. Sɛ me sɛ ɔtry sɛ ɔbɛmɛse Ashanti Region, ɔmpɛ m'asɛm. Ɔbɛte sɛ fere sɛ pere. Ah, NDC foɔ no sɛ sɛ ebi ne bi bɛnya problem o, ɛnkyɛ. Wabere ɔmo aba power. Mesi NDC foɔ, mesi ma mo 100 days o. Sisa. Ha, esua. Ei, na wote hɔ nyina na woka dɛn? Ɛnyɛ ɔno na ɛka 24 hour economy ne n'asefoɔ no. Sɛ sɛ ɔyɛ dɛn? Woaplane awie nti mɛmɛ nti na meka kyɛn sɛ ɛmɛka nkyerɛ me sɛ ɔm ɔm ɛ ɔman ne nkɔ yɛ yɛnim dada. Ei. Bra. Me se mɛmɛka, me se John Mahama mɛmɛka nkyerɛ me sɛ ahokyerɛ nti yɛ book no mo ma me nto yɛmma ne nhome. 100 days pɛ, bra, meka kyerɛ no 100 days, 100 days ɔbɛte me nka wɔ kurom ha. Asɛ wonya abotire mu. Dabi, menya abotire sɛ hwɛ sɛ obi adi 30 years a, next no wɔ 34. Sɛ obi wɔ 56 a, next sɛ na ɔkɔ retirement o, 4 years ɛyɛ biribi o. Nti ɛkɔm ne nipa ha 4 years, nti mmabunu no ɛkɔm nsan di wɔn ara 4 years na yɛ sɛ to bo ase na mmerɛ bɛba na wɔn ba bɛtwa wɔn ka 300 ne 400 sɛ wei yɛ allowance. We want decent jobs for our youth. Yɛpɛ decent job, yɛ adwuma etimi tua ka yie na ɔno nso etimi di bi abɔ ne bra. Wokɔ Akra ba nka wobɛyɛ. Dabi, na sese kura deɛ ma bɔ dam sese ate afa so ɛnyɛ. Sɛ nka wobɛyɛ deɛ. Dabi, bra, na deɛ ya. Me how menim sɛ wabrɛ. Finally, yɛnhwɛ nneɛma amanfoɔ sɛ no after the results. Most people are saying, most of them NPP supporters ate sɛ ɔmo sɛ nneɛma ɔkɔ baabi te sɛ Tepa, wokɔ Akomadan, ɔkɔ Techiman Kodwo wɔnwi ne wi witness. Ɛyɛ nkurasesɛm. Hɛ, NDC fɔ mu ntie, ɛnyɛ anibie, ɛyɛ nkurasesɛm. Moyɛ saa, party no nyɛ akɔnɔ. First no yɛsɛ NDC foɔ yɛ tuturu afɔ, moyɛ ama no aka hɔ. Ɛnyɛ anibie. Gye Mahama koraa sɛ monyae saa nsɛm hunu no. Hwɛ, power no a maba no, mama mu mam tiri mu nyɛ mo de. Nti mɛma obiara sese kura me ne mpanyinfoɔ ne kaeɛ wowɔ problem. I'm sure sɛ by this week ɔmo de number bi bɛba sɛ wosusu sɛ obi adi sika a, wofrɛ saa number no a, ɔmo ara bɛkɔ akɔyɛ saa adwuma no. Nkyɛn mo. Nti NDC foɔ no, mesrɛ mo, supporters, mo ntie mo mpanyinfoɔ. Nkyɛn ɔmo de number bɛba ha, nti ebia wosusu sɛ, oh, ebia DCE bi wawia kaa bi kɔ ha, fa saa number no, mɛnkɔ hɔ. Ɔmo abɛyɛ ɔmo adwuma. IGP nso ɛɛma warning. O try a, IGP bɛkyew. Tie, John Mahama onyam bɛyɛ president, president elect. Onya nyɛ wo. Dabi. Te srɛ NPP na. Nana Akufo Addo na ɛyɛ president. Nti woyɛ a waso bɛyɛ sɛ. Nti obetumi a discipline wo. IGP nso n'ani abere, nti wokɔ na mɛkɔtete mu na hwan hwan woyɛ hwan nanu nkɔfoɔ kɔyɛ na wakɔ tie. Ɛyɛ criminal act. Woyɛ NDC supporter, woni right sɛ wobɛkɔ any assembly. Akɔ akɔyɛ te sɛ wokɔ akɔ wokɔfa deɛ ɛ nneɛma. Ebi ekɔ bie warehouse a nkwadaa aduane wɔ. Yɛbɛkye no atom. Akɔfa ɛmo. Efiri ɔkyena kɔ yɛde wɔn nyinaa anim bɛba ha. Obi a ɔbɛyɛ saa biara yɛbɛkye no. Nti woyɛ NDC supporter and I like Chairman Akwasi. NDC wa warn wɔn sɛ obi a ɔbɛyɛ biara yɛnkye no. Nti sɛ woretie me a, obi a ɔbɛyɛ biara mon capture no na momfa nsa no yɛbɛkɔ akɔkye no ne fie koraa yɛbɛkɔ akɔ akɔkye no. Yɛmma kwan, Ghana no ɛnyɛ NDC dea. Titiri Asante region. Dabi. Tɛpa mente bi da. Ɛdeɛn no no? Akoma da ne yɛku obi atwitwa obi. Ɛdeɛn no no? Na wo nko ara na abɛkɔ o. Hwɛ John Mahama ɔnim wo. O saa? John Mahama nim wo, wo a wodi saa nsɛm no ɔnim, wobɛkɔ jail. Wowu a woawu kwa. Yɛkye wo 4 years a wobɛda mu. John Mahama ɔnim wo. Ɔno nso ɔyɛ odi laws, ɔnka sɛ Ɛnam se n'aban ɔso n'abɛn ti. Ɔmpɛ. Ɛnyɛ ne bie. Nti NDC supporters, nobody will support that nonsense. You cannot do that. Kurom a yɛde mmara na ɛyɛ adwuma. Ana sɛbi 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 NPP foɔ wini ɔmo yɛɛyɛ no, yɛka tia ɔmo sɛ ɔmo nyae. Wote aseɛ? Ɛyɛ den a tie. Ɛna wo ani agye no, ɛtumi sesa o. Ebi abɛgyina sa. Nti hwɛ yie, mese Ghana ni no, sɛ woyɛ sei a, yɛn a yɛde wo baeɛ no, yɛde wo bɛsa akɔ. Wei yɛ simple. Sɛ wade bi a ɔka. Ae. John Mahama wɔ 4 years. Sɛ NDC foɔ anyɛ steady sɛ ɔmo de mmara na ɛbɛyɛ adwuma na ɔmo yɛ sɛ atutu asɛm a, yɛde wo bɛsa akɔ opposition. Meka kyerɛ NPP foɔ sɛ yɛde wɔn bɛkɔ opposition. Obi angye ndi da. Obi angye ndi. Meka kyerɛ sɛ yɛde kɔ opposition. Obi angye ndi. Nti me mma mo mo ngyae saa adeɛ no. John Mahama sɛ waba, ɔbɛyɛ nneɛma foforɔ. Yɛmmɔ mpa yɛ ma no, yɛn support no. Ɛna ɔno aka sɛ tete no kyɛ sɛ Ghanafoɔ hu aba, ɔmo mpɛ nsɛmhunu. Nti onim deɛ ɛwɔ sɛ ɔyɛ. Yɛbɛ monitor, yɛbɛ support no, deɛ ɛwɔ sɛ ɔkyea no. Ebi wɔ hɔ a yɛbɛka no kokoam. O ti ase, ɛnyɛ ne nyinaa na yɛde bɛba abɔnten. And for the first time, I like it sɛ they are open so ɔmo ne yɛbɛyɛ adwuma. Nti we will cooperate with them, but yɛbɛfa ya wɔn. Okay. Akwaaba, mede ase pii. Nana Kojo Dwantoa, the best morning show in the Garden City and beyond. Ɛna nnɛ waba bɛduru ɔsɛ kurom. Ɛda Nyankopɔn ase.